Oh, penny for Madaroma, Messam or cover view. Eh, dear, na Ghana and Asante my in Tim Frimo. Let me trouble them to finish 25 free also. Catch you any tear. Patch on my cat. Now, what do you only? Patch on my honoshe. Pennies, and I am so nice. And they are now for a predabre. And the Ukrainian million subject was sitting on the one or touch them on that. We're singing out to tunes and interest a cacado, watch out. No credit, some pomus or could do when you were no bush answer. Offer a money dear pomedi, not yet to me. No credit, second year. A money dear. The idea come over because we didn't get what there's a fan of crying. Money dear, a money dear, a money dear. Dear through Yanko. Second year, I didn't want of France. A Korean Sika was a penny here near Mobra. You couldn't want to be so a bar or we a chan. And yeah, no credit. Sika could you and I mean a prayer council some. No credit, we just moved to sing you. Miss Sunti and I'm different him. The idea science would ensure you that. If Funia Swafwa and a den. For a quam was every group, we ramp a Honda. Usufunu could out here to pay so far, the Albefi Albedi. Medasi, Empress have been previous. Who should do a chip, but I won't tell you when Anthony. In the Panama Pra, Sabia de Sicada ho. Kakuma to him. That's to me, no many honey. And ya Johnny Joe by Joan Conaya Jojo dear Jojo, name of Yaonea by answer, I had Hey, would you woman now come? Sabano to say. To what if Fascinament in ye? And ya Johnny Joe by Junco. And a year Jojo dear Jojo, name of Yaonea by answer, Maya dear Yawon. You are doing my jatum. Yeah, baby Nyansa. I know when I see us to my jatum. And he was a good trim. Nyansapo son about Demba. And you saw my it. With this one, a torture dear from. A same one for and a stretcher. The Sutrana is your ban, and is Sutrano. Oh, Nasako Cray would not have credit. I said, what you are in a shed. 200 your best sell my mere and so another year and a hensa. I didn't well into the war. I don't know mono and your poor and any Johnny. Yeah, and you Dantan is Cabano. Now, I don't touch you with Sico de Cotota Branca and send a tune or de Bruncio Toto. Melasi, I don't buy as I am Bamo Danta. Shrema and a chichum. Ampa. Shams Mammy Binti and I came you. And yet, if you was son of Horfed, no Horfed, and the barn who's no Wadakam. Your board is similar to you, a monsieur, and your board is a semblance one. You monsieur. Yakun 20 and my honor for papa. Now, one man who you provoke him. And a maba will crown no home for such an Appiah with them. I look crow, something previous. I read you to a year. Can you remember that? It also a twin since moi, a dear. So, William, two a cousin say moi, any dear woo. Where is your chance? So I know you'll be monsieur. Macquasian, a general to turn home as a man who can any. I brought Pachiviana. A penofoti, Tiquasiana, I know what Dindo do. Masabi Nika, mammy. Sebi Obaquasia, no near to turn home Hurukonani. Young query. What was the same woman people so full? Massiam Ferret, so the Cotobe and Quammy, I mean, some Ferris and Bubu more than him. I can't enter over account. The Wari Cotto say was so a baby cry and Yinachi. A real, Medasi Bebri. Okay, we were Sunami Mube. Premotobras, that Kunchimu. I know my son, not to say. Premotobre, that Kunchimu. Premotoni, a Dumino Abo. Dumino Bopet, Zacronaya, ye penon, Yachemino. Yes, we are so money that was Premotobre, that Kunchimu. Why are Chilabania Premrashi Woman at their powerful in any moon? Oh, you know, so I am mad. A boy Premier was switched the use of to Crane Fidi Quadanium. Yabuado, a Buffonius. Tomati Sabi Amoisi, only baby dinner. Domiabra, I thought maybe to say Masabi Nikai, Sebi, Safan Bill, Sabi, Tomati Amoisi, any baby dinner. You sound so in time for it. Sabi two sambor so when you were. You, that's a crew car, and I'll feel I will be doing with you. For patent no way a man could master. You pray, and one of Akan. And Panessa would jam me, and pajamas a dear. And could my teach you our quantity. And for you when you said, dear. Would did a colonel Danadia said any Americanica? You see, never be back half one, just a good city. Would depend now, Bob Woman, if it's a car the pie. Nan concerning the Guess in every 2 years and not at the Queen and Quas, there was a time pay and Tonswami Penapa. Obri Pantam, and I'm sitting inside. I'm a Coberia, but a Buno and Chena. Oh, then to be my side, the HSM and Yakumaya. A one and she was it when Miss Senny would have never cost us some Nakufun to Massasian, when nature and cost us what did you? Oh, your boss, a Blabecon was on a subway. You have a pretty young Kubu. And you had to free penny and Ibrana, you walk Musro to Suja, as the way to Mass may sound on a board. Yeah, Papa Pamusua, near shouting. Maybe I was son of a Fabia, quite. We are Medasi, and Darcy. Now, and Pernettes have been previous.
Dodu akabati ase kru kan tankan dida. Ande no create do. Tati anso betwa so ya ne firi baba. Twi antankan. Wo so ne abusu enti no longo bo dodu akaba na de bi wo asie no. Botan esipu mu onsura soche. Yenu anu mutie. E de yesuande. Nti mepese nka wa no besi no so ato. Obi a woti ade no bi ka na nka kompasa ba ko se bi frato. Mo mo ya sa akwa no so. Yanku yanim. Dodu akaba Twi antankan wo so ne abusu enti no longo bo dodu akaba na de bi ewu a wasie no. Botan esipu mu no onsura soche. Ona se esusu aso mfabo. Onso de Asoche. Asrochi. What you see? Yanku yanim. Pobo asrochi na sanwa nyina o sa ko na chi. Epokro na wo se oni akwa nti no bo asoche na ode apra na bobo anu. Kontrol ya ne njia na eko. Edwie firi trimbe tobo gisuma onyira na otu mpasa. Abone usuru atakra ba fom. Esoro kakra fom kakra nti na apan wo ye wanya siefo. Wura firi kro hina bana. Wo yina wadwa bo ase. Ye wo chekere na bo anu won onimu de ode anu sata. Twema mentwe na makra bo. Akra wo fa panyini chehye kate nani. Abofra kra ni mo biara nyina furu so. Ana akra so wo fa panyini mpa bo hye dani fidie yi no. Opani na so na abofra. Akra wo yeso makra ne di abodwode. Abofra ne ye ne me ni hu no. Ada akra ne ko bedo ankura mu nsuo na panyini ni fie. Ekre nyame ni wabu na me da ase. Sabi mpredasa me ko bi ba nka bia. Na je sabe tena me ho ase nka pepe. Na so no meka bia kira wo sanse nya wonko na ba ye. Empredasa sabi mpredasa mpredasa sabi mpredasa. Sabi amuchachi yakwa amuchachi wansan odi kuro. Aye me a me dofo oba papa bia dwubi kete. Wose ajabofo so de tio betata ko twa mansan wo kwaye ma na nya dukura na magumu. Oh na sanya pesa wedi kakra ma wi ntina me firi kontinu ofa. Ko twa mansan ko ayem. Sabe no nso wose enye apese wedi kakra ma wi nti me firi kontinu ofa. Ana me be so kuntun oha. Kane no so odofo ekaba kwa edi kuntun oha. Na esuma dwa. Na damfo no ko so aye no abre kuntun ye twa no nso ano. Inde so no anu abre na o si kire men tuntuni be be ne apesa wedi amawi nti na be so kuntun oha ma ko mu abuo nti enye kuntun ofa na we kuntun oha nti eno no mayi wa firi mu yanku anim matew baako de osumu no fidie obotas no no onim ba bia ode no kuntun pem adwenbo ne be kurati ma otom emom nso so da ya ewo ni tirim etiri kan je so ho me fanko owu oba mpacho ndi ems na bi owu oba fie ayo owu oba ofie nko ewu su anso se aka me nko a osi tunso ma ogire na me se ntu ofa na me nim sagire fata me yo me sha babo aho franso wona ntia sesa no kore empampa wo ho ma ba mu eka ne dia ho banjini wa de kan fo fraduanim emfana ma boy ye hu na na bere wa chechirigu ye sa mfana makro na ne boma na mpampa jo ya wo tv oh le bro ho a akoko odi mfo chesen ande no kore odone dia ne ho akodi mu kuro bi poso so hinta wo no kore turududu bi poso adwuma ho ye ya obi nhwe obi anim na se enso kani amfanse enfanse kodwase abusia panyine ye ye no nya mfaso wose mafa meka odupon ho to fama to bi so ansa no kore ya ntena ho madu biadu mfrane mesi kroko tia emeje body abetima betim emede ye kokko ma noros emane mepacho ya ntena ho madu biadu mfrane mesi kroko tia emeje body abetima betim mane me kokko ma botokura na afi medi nkodo saade wa bra ya nwene nam ewe me dase woni pani ba ko na wedi mo so wa no fonfon enam a ya nwe nso yamfia senche etire bi so obede be anya adwene edem obede be se bo otirimodo amane nya oyantasi kokko no de abo otirimodo bi akro ya ofuru si a wasi wotifie so a wasi be sensaka yamfa na se na pusu kra manom na nkwa yegina twa mu ande enu kure tudo abo akura wonkwa hayo enso womfa kwadu na bona dua ne so fa kwa me na ndro no mesi wa mane wo kira kokko baate a wo sesa na makwa ubu nkompon so a na onya abakosem akokko na tia ba ne nkumba ande enu kura abo agina mo wase anchichire be ma nsiku anim akokko bi je ni ma de tia so da wo tie woni na no enu kure tudo aboa futukoko ni ono okoto mo nsena fikrom na so ye de na chie de ntina aboa preko wanya nwoma na kwa Appiah na aboa omfa ni kafufu nkopam preko ni efia kase kwa Appiah de onini huni oh no kure nya me papa na se me sesabe pe chi due ni wo afidi so mfo yakwa na kura aboa preko ni mo no dwampupuya bi asore a wo so ado saade wo so ado tem sabe nsura kokre omo ameso a wonsapuo ma na adegu anum no amoboma wontene ya anase wo ni fia anase wo fia ye mi se do nwene ntentan kwa na nsenwene ntentan na ba nte kuma nwene betoa so edane fidie awie me amena na ma futuo no wase ahutu achi ni hu odupon ya da beto bo atwa sua fra no na mpafin besi wo na se ya pa afase so na pra na wada
Ene no kure de otu sumu tue nsuro brabo. No kure. Sa pepepe. Me papa was with him fita ya poma ma fidua enyi. Ya pa afase nso ana prada. Petetu yam kwanim. Fa akwa kosu abuo ya nto ha abo. Ya ti ahwehwedem nso entoto abo nko ho. Wo kana be mu so na ya to abo. Ende no kure turodo. Wini motoa ane adu gina kyerem pon so. Eno nti ono kofo na sen ka wubuhye mu. Ma budu wa zebu ya masabu. Woni motoa na adu gina kyerem so. Eminu bebu be o ha. Wo tirim mai. Obi a wona na so ka akra afoma so benkum na emum na kan se ono tida bu fa no so na me fa no ma wo. Yanku yanim. Enamo ede ba ko ne brebo. Akoko so nya asem na akroma ne temu afo ayibu ane kumfo. Esa be mpredo asa akroma mpekro no nto fa de o de kire. Okoto sa akoko abohire kwa na ase asora nya akroma na awu anakokobo. Na pra me pese eno yenta anka akroma yemu ben se de te. Kana sansa momma me. Nensi benami. Asansa pekro no nti no o fa de o de kire. Ene ya no kure. Sabe echu ebeto danta. Sabe mpredo asa me sere me kan atwa so opana ne muguase ya na man se me na badwum. Ene ya no kure. Echu opana ne muguase ya man se me na badwum. Eno chiri musen. Oh, etu mo disi mama asem na se fa dwale ni badwum ha. Obe ya mo bi ehu. O katachu katapire katajo nkobe a ensio fawo. Ani ni ani sia tutu bi ya nim. Ensio hoy emfa masan. No wase buo akan ho. Na wo tweso bebu ansa. Ensio be tina ekobo ensio bi mu. Ensio ni patafo na yiri twa akwa mu. Ewe sabi mbradu asa. Entuma dada entuma untuma gwaya na wesa nshe entuma adaka muda. Asutifin 48 ensio ma asunafo no musufin. No kure nya meanim esene tachema hoyi o ma na konso ma ni di o masem. Ane no kure turodo udidi no wa me na ado ketre makodo do matwe. Unya dupo. So what do you am? Abusia fo mena nei wakam kasakwa. Mpanesi sika ofia akora nzo anajo. Obo bi ehun se minya aboafo so masen tie kom de wo mu. Tima hwe ana fe okondo do matwe me ma no nko. Misre mo so masen ma bejafo nso metumi no mo atena ha ama mo so wonya bi atie ni ni be ka chenchiri manso. Me twa mu mo so masen adwumadi ne ntena ho. Meda mo ase. Be ma fori. Ma dros yanku yanim. Mpanesi duadue enyane funu. Se ya shamra sa abo bi nkyira abo bi nwe na kootwa amansan wo so akwankena mo som ye frɛ no kootwa amansan la agya na nkyira sa pan dan kwana na man frɛ no mo nya agopna maso. Oh me am la ko sa kwa de obobolo amono wo se nyene mienu nsene mu. Ande no kureturo wa hena woni ntam nso no onko da. Me am nua la ko sa obobolo amono ne bibini broni a odi bodi apesi pa ne ho wanwa yie. Wona ka ma se mo se be aso mienu nya ntokwa okwaye mu a enua na huma ho na ehuna manen. Ande no kure ifi akrachi ni ni mu no ana krata aba ma ipi abon. Oh dupon ho tutu a bo frɛ na edi na de. Obi bi ne krachi ni a wo oja ntwuro dia ne nkrata. Na se me pedua mra yima bo me na nya kwa bo frɛ. Ba si ni yi asesa be ye mu sekunafo. No kure da ko sa kwa de woni mi foko kwa obobolo amano ne. Wo se adaba da asam so. Obi nsi ba si sabe empati konwi. Sa na tie. Na se obi nso nsi trodo matoa. Wo yamo ya sabe na nkyere safa ayere che o. No kure nya me ni maboso ba ne me japai. Ande no kure trodo sakatimpo bi kunu no oso mebe. Sutafo de hu mi amampomfo wodwe wo mo. Uboka hira ane yesoa wo. Sabe oba kwase na se de me yanko ni aneme. Okote sabo bi si hu nua so a. Nkase sore no so. Kase sore yeso. Wo sere don ko hira ma wo a wonte na dwom. O tati aso nsa hia dum. So nyame boare ma na fro da. Nya abotire kuma boata, nya abotire dwa aboata te ehunu ne mra bo. O na nya abotire so konzo ngo so nya betipadi. No kure ja saye ma brebo ne bonma fa mo ho adwan kase ne tachire medi wo mawoda. Awie sabe mbra biasa. Na wo mo so ko du burkan moji e pam wo mo. Na me am so ko ya abre. Me ne sasa bonsema twempena wo mpena ba na sabi moti na mintim fa kwadu betimi si na siwa. Awie. So be sra obese a wansra abode san sa be se nya dia ne bode. Be se pani ko na ha ba etase na ba nyansafo. Kwanche du se su abrefo ebura abrefo bre pa. Yeah. Ata de enso do wo na eti e hwe ase fu. Ye wa bre no, won ye ma na bresu. Yakota mana chi afie no nkyiri so di bomu. Eno kwanya ko bani. Nso be tenko bo nsu mo nche na anu adwo. Ohoho nkyire bom kwan. Wasi be sana tade no won so ban. Meba. Eno se fasipi. Hoho be kyire bom kwan no. Ne firi mani. Na do mani aka kyire sa be no. Hoho nkyire bom kwan kata sini. Nti fa be no fufuro man. Why? Ansa no hoho be twa kromani mpo ani firi de kromani aka kyire no. Kaji be fa ne fra we wo.
Oho nso na honya ye kromani ya. Anaka ya twani mu nyame na ebu afa so yi. Ne firi tete. Ye do oho na chichiri kuru. Ai. Twi ahye so no mekuma sema na o man mu ye kese. Ai. Udidi opanyere didi bone ya woyi na yowa. Ahemfia so yankwa ne sapan hu. Wa no so na de ti ahemfia sabe de hyementia ne fa kantan kese. Uduka asem de bia so na je se woni ebe. Empanyene se bia ben no na etwi. Sabe bia bi se wa yesa ho ko bia be wo so hu arata. Pa kwa de bi wra fi ankama batafo di dade bo. Oh, na se epanyin nche mu hye bi sapete. Onyankopon pe asenya nkama pode se enti no ma ma akire na. Abo ankanka, yesa me hu ko tumire. Yesa ko krumuti enso ho mopo. Hwani ami frɛ ansa na waka me mpani nsɛm. Abo akontromfi ne ntoma tete ana kya de mo no. Nyokre ni mo antimi wa anase dimbo antimi wa tete wontoma. Ani apenten so asase na hokwa. So wodu apenten asase da hokwa ho dwo pa. Na oda mo Appiah o mekia. Yesi pete mu asase na hokwa. Ukota asase esi dan microphone atransase no konguro mo chichi asisi ada wo de ba bi da pete mu na ope. Tu ne asase ne ho nyo ukoto na ho ba semu a. Yesi pete mu asase o ka se da hokwa. Te se wo pie kuro mu na baba waso no bi wo ho. Misuba yanko niku na wo na akope. Tu ko fana semba ho ebu betia wa ka kire wo se pete mu asase na hokwa. Te pente asase ho nyo. Wo be bi akona na ho na ma bia mu atra kama. Wate sabe no me brane ne obi emu bio. Yanku yani. Tafre hu na sanyina fra akokwa ntwa. Ane no kore. Aboa kusi aboa kura wase da ye bi nka no kore nti wa na kura no aso da ye. Tua yententu kom so yajeje meso. So fa da dabu kosia no anka hwe ana asai. Ena dia me faja dia me fa na ne kro no ba. O fa asase de no amfa nkyere da no kro no de. Kore nyame ni me sa na tie. Sabe kura ufiri mu ya twa hene fa mo sa bi tase mojo. Ne hisem nti na dabu oja ne nan ya no aba ape. O na sa usura ya ase a na ka ka furuma. Ye abusianfo ya wa krachi fo mienu pene wo wiase. Dempo krachi koko krachi o maka bi anya krachi fo. Ti me koma ewura ba ho. An wo ye oba ne nti wo ye ewura ba na wo de akansifo nyaaye no abatu dwane ho modem a wo mo boye. Piao akraba masom musomfo ohini ni akua ye bo a Appiah do de seponkono ena de ema akansifo no bu ye no ebrew ena akansie no na eyeye nuabarima osei kwabena a ofri nkari eto ase ene ye nuabarima ko ofori a dodo na afre no twentwen kuma ono nso fri amanse ena ebesi akan no yetu omo ayirem no omo kun etipen kun e kire se obi antumi amfa ne yonko etiko anka fom osei kwabena bu manu mu aduowoche ena oto petetuo mienu ye nuabarima ko ofori enso bu emanu aduowoche ono nso to petetuo mienu enti ekwawie ye no omo mienu obiara nya aduoson woche eni ntina empanifo se oyosi na se wansane si a eni ebehu de ore abrewa nkruma medamu ase. Yo abusianfo ene de kompona yeta asem se de ekono afane afa omakotipenkon na amamedum na asi so se mframato no mo ba madika kachem se boro ni na Asante ni ye mframato a se no mbodi a komokotipenkon ke sa pe ahomjibra sa ato mo so bro ne se extra time ana mo kan se injury time enti mepe da foforo na mo sa na o mo hia se de omokotipenkon mo che se obia eye bema na sa na mehwehwe mede o mo ase so mo agba me bema mo ni adwuma ya me de hie edu o sa fam de chire jamo mo be somasen na ye bre se de be adwuma de be tena ho na won so onye be ka chire won chirima meda mo ase eni e bumayanko na wase wotepe bumayanko na meso metepe bumayanko na wase wotepe bumayanko na meso metepe ibedi to ya grab tripe yinsem ibedi to ya grab tripe yinsem hey wase wotepe bena meso metepe wase wotepe bena meso metepe eni e bumayanko